Mr. Jimmy Backway, mammy. Ura. Whom my boy, what didn't fear do me in the pen woo, Miss Row, and Emenco. Yarrow, and how home? Yes, Baba, no. And how to cheer for the view. In Slow Gidiara and Humberton. Yasano, Petru can say. Ora, Jankrofo quine, Mamonco cra, and in for a child who is young. Mamonco Pebri Bindi. Maybe I away a stresso. Mamon Pebby, my woman. Dear, you won you now, Nepa nunum, and then Patami nu. Da da da. Yankopon, a body and nine, when I met Yanni Frasa Simu.
se mo se monwene mo kra ho se na die na mbedie ana mo ni pedua ho se die na mbefura o kra se aduane na ni pedua so sentoma mo hwɛ ene ni se wonnua ana wontwa ne wondi kurabea nanso onyankopɔn hwɛ wo monsom bu bebre nkyɛn no mɛyɛ ana Ebreba poti na onyankopɔn ahenni no bɛba. Onyankopɔn ahenni no masa de ani tua no ohunu. Obi mɛka sɛ hwɛ ahenni no na ɛwɔ hɔ no anaasɛ na ɛwɔ ha yi. Efiri sɛ onyankopɔn ahenni no wɔ mu mu. Sophie hono Yesu kunu oba kunafo bia wode dinare mienu bebo afode wo fa bi nka ho mesimo se sa kunafo hiani ya for Yesu mbucha na obia de efiri se won de ye wanya na abro so na ode aba na kunafo yi de ni hia mu nyina no de wo nyina na ode aba Laisi handi uraike hey sabitu siko hey Achre den to me na wo kan sam wei why na ma wo sa to me yi afei ma mbusa wo nsem bi ka kire me Yohane tumi a ode boss yo no na firi Nyankopɔn ana se firi nipa mire yehudina bianka sai se ka se firi Nyankopɔn a abaka sa den mo nyi Yohane ni ya ka se ofiri nipa don yi besi abo
sɛ wo nyinaa nim sɛ Yohane yɛ odiyifoɔ. Hallelujah. We bless you, Jesus. We extol your name, Lord. We lift your name high. Without you, we are nothing. Someone can why into me, Yashi Radi. Abodiana Bekotuni Asoro. Ye nim ye free by it. ɛne ɛbɛ nso menkyerɛ mo deɛ menya metumi de yɛ weinom Hallelujah. Na ye ampara nya nyamitumfu ye yi. Hallelujah. Yeah.